Otiasefo Nyankopɔn obo ade ne otumfo ade nyina so tumfo Nyankopɔn yɛda wase ehyira wo hyɛ w'animuonyam ene ayɛ wo pɛ na wama ho kwan na yɛhyia Bible sɛ yɛhyia mu wɔ wo din mu a na woka yɛn ho ɛno nti yɛgye di sɛ woka yɛn ho na woka yɛn ho yi yɛsrɛ sɛ Awurade bra bɛdi hene wɔ ha na fa ade nyinaa no mum dwumadi a yɛbɛdi Awurade yɛwie a memfa animuonyam hyɛ ɛma wo din na ebusua mfa ne tamapa mfra yɛbɔ mpae sɛ Awurade ne yɛda akoma biara ɛsɛ sɛ ɛda adi no di yɛnim kan kyerɛkyerɛ yɛn kwan ɔkasa mu Awurade wankasa kasa fa yɛ mu na nokware ɛna adi wɔ Ekuropɔn ne Ghana man nyinaa ne wɔhu baabi a ɛsɛ sɛ wɔde neɛ ɛsɛ to na Awurade w'animuonyam ɛyɛ kɛse yɛsrɛ sɛ Awurade ɛbɛyɛ biribi awie no na animuonyam hyɛ aka wo nko a wo din ma nokware no ɛna adi ma nipa nhu sɛ egyina nokware so ɛne edi w'akyi ɛwɔ Jesus Christ din mu amen. O ɔsoro nsa asase nsani adikamfo no nyinaa mmɔgye bi na monyina yɛn akyi gyina pa sɛ yɛfrɛ a saa bere yi na mefrɛ Nana Sakiabia adiko brɛmpɔn nsani o Nana obuo nsani Nana owire duanom nsani mo na nam mo so na awo ntoatoa so ɛbae wɔ Sakiabia abusua mu yo baabi a yɛwɔ seesei yɛ Ɔhemmea Akua Sofi Ɔhemmea Akua so nsani o nsani na ɛnam wo so ɛna wowo asua yo Nana Akosua Mponsa no mmɔgye nsanom Nana Abena Temanom mo nyinaa mmɔgye nsanom sɛ mefrɛ a na mefrɛ Nana Adwoa Ɔhenewa yo mo nyinaa megye nsanom Nana Kwakwea Ampɔmea Sononom mo abɛgye nsanom Nana Akosua Owusua nom mo megye nsanom yo Nana Amenima mo nyinaa nsani o mo abɛgye nsanom enti Nana Ɔhemmea Akua Sofi ne ɛwɔ yi na Nana obuo ɔne ɔfare bae ɔde adayere bae Nana owiredua nso wɔ ne mma a ɔwo wɔn na asɛm a yɛto ho ne sɛ ɔse adeɛ yɛ adoda nkwa nsani o ɔse adeɛ yɔ wo na wokɔ wo nkyi na ɛsɛ sɛ wonya obi si w'anan mu din a ɛbɛɛ nyinaa ne ɔdi mu akoten ɛne aberewatia Nana obuo yɛboa ne ba Ɔdehye Kwasi Akufo na Ɔdehye Kwasi Akufo no wɔkɔ agyinaa na Okuapehemmea hui sɛ ɔno ne onipa a ɛsɛ sɛ wɔde ahenni no ɛyɛ Okuapehene ntoaso no wɔde ma no wɔde din bi bae a din no na ɛyɛ Kwadwo Kɛse Antwi na wohwɛ Adehye no nyinaa mu a Okuapehemmea hui sɛ saa din no de ɛnka Adehye no ho yo nti wamfa mma Kwadwo Kɛse Antwi na ɔde mma Ɔdehye Kwasi Akufo amane a ɛsɛ sɛ Ɔdehye Kwasi Akufo fra mu nyinaa ɔfae nanso nkotokran baa mu na nipa bi de Ɔdehye Kwasi Akufo a ɔno na ɛsɛ sɛ ɔyɛ no wɔyi ne din fim na wɔfa obi a ɔnyɛ Ɔdehye na saa din no ɛne Kwadwo Kɛse Antwi amma dwumadin animu amma saa nkotokranfo no na Ɔdehye Kwasi Akufo ɔkɔ abu owie no na wɔde no kɔ nkongwa fi kɔyɛ amma ne nyinaa na ogye ne din na obu obi atie mu a ɔto so abien ne korakora ne sɛ adikamfo ɛnnɛ Kwasi ɛbɔ sram da a ɛto so ɛsɔn mpem 2025 yɛhyia wɔ Ɔhemmea Akua Sofi ɛyɛ aberewatia Nana wuo yɛboa ne Adehye mmea
na asɛm no ara ne sɛ yɛsi so dua sɛ saa nsɛm no ahenni no ho nsɛm akɔ asɛnnii bia ne mmeammea pii a nkotokra nti ansi da. Na nnɛ Nana Obuo Yeboah ne adehye no hyiae wɔ ha a wɔsisi dua sɛ saa din Kwadwo Kaseɛ Ntwin ɛnyɛ din a ɛyɛ ɔdehye koraa wɔ adehye no mu. Nti ɔdehye a wɔde aman a na wanya din Nana Obuo Obiatie mu a ɔto so abien, ɔno ne Okuapehene. Nti Aberewatia ne yɛn hyiae a wɔsɛ nnɛ ɔdehye Kwasi Akufo a wayɛ Okuapehene Obuo Obiatie mu a ɔto so abien no, wɔsɛ ɛno ne din a yɛkura mu, ɛno ne din a yɛafa ne yɛkura mu. Nti biara ɛnka ho no na ɛnimu onipa ko no ɔnyɛ ɔdehye koraa na wabɛyɛ Okuapehene. Nti munyina yɛn akyi agyina pa, munyina yɛn akyi agyina pa, yɛn nyinaa nkwa so o, yɛn nyinaa nkwa so. Asɛm yi aba ama nkotokramfo mmom ɛna wɔredi nkonim koraa a wɔsiw kwan na Aberewatia foforɔ aba ɛyɛ Nana Obuo Yeboah a ɔno nti ɛna yɛahyia wɔ ha wɔne adehye no. Sɛ Nana Obuo Obiatie mu a ɔto so abien, sɛ wosiw no kwan a ɛnyɛ yie na ɛnyɛ nokware koraa sɛ mobɛsiw no kwan. Nti mommɛgye nsa no, munyina yɛn akyi agyina pa na saa asɛm yi ɔman no nyinaa nte sɛ ɔdehye Kwasi Akufo a wayɛ Nana Obuo Obiatie mu a ɔto so abien, ɔno ne Okuapehene. Mommɔ kwan mu nna hɔ yio na Nana Obuo Obiatie mu ɔto so abien ɔnyinkyɛ. Ne na ɛyɛ Aberewatia wɔ Sakyiabea adehye abusua mu, Nana Obuo Yeboah ne nkwa so ɔnyinkyɛ. Yɛn nyinaa nkwa so o, yɛn nyinaa nkwa so. Onipa busuafo a ɛkaa ne nkoranka bere biara mu na yɛ kunsun na nokware mmom wɔsiw no kwan no de sɛ onipa no adikanfo no mutumi frɛ no na motu no fo. Sɛ mutu no fo na ɔntie a adumfo ne abrafo wɔmfa no nkɔ na nea ɛyɛ sɛ wɔka kyerɛ no biara nea ɛsɛ sɛ wɔyɛ no wɔayɛ no. Yɛn nyinaa nkwa so o, yɛn nyinaa nkwa so o. Nana Obuo Obiatie mu a ɔto so abien nkwa so o. Na Aberewatia Obuo Yeboah nkwa so o. Adehye no nkwa so o. Akurɔbɔma nkwa so o. Okuapema nkwa so o. Ghana ma nkwa so o. Nana dida konsa adan na mama ya to domfra brebe nga to domfra yesra mo ye yamofra na mode atia agya ye nti nia ne kwanda no mumfa nto ho obi biara obewura mampro bi ense so owura ho no moma ne hu se ho anye ne kwa Nana Hima Okuapehima ichia o mawate a anya do asora hene asemato ubenkum ahuan mawachi na odue amonye abusuapanyin mawachi anya do nkati a abusuapanyin Nana Kumiwa ani ni nua barima mawachi o okuma mpanyin mawachi o mitia mu nyinaa abusuafo mmea ne mmarima ichia mu nyinaa abusuapanyin Kwabena Oten Akufu michia wo wotutu nneɛma ne yɛreyɛ ahyɛ wɔ anuonyam mo wayɛ ade mpakamfo ne Okuapema nyinara mamoakye o mamoakye anya do mamoakye ahenewa mamoakye asɔna ago mpanyin ago me Obuo Yeboah Aberewatia
sekyia bi abusua na nnɛ me ne mpanyin rekasa yi efidɛ nso wɔhyehyɛ kuropɔn no na mpanyin ɛne mmɔfra atena ase awe wɔn aso etie sɛ biribi reba ana yiw biribi reba na ɛba ne sɛ wɔasi hene wɔde ɔde hye Kwasi Akufu akɔ nkɔnɔdan mu akɔma ne din na n'obuo bi afei de anka poma anka abaa Teeko ne nua Lili akɔfa bufra bi a wɔfrɛ no sɛ Kwadwo Kɛseɛ Ntwi sɛ ɔyɛ kuropɔni nti wɔde no besi Okuapem ahene ɛmma so ɔmfi kurom ha n'agya yɛ ɔhɔho na ɔde no bɛware tietia nti faako ofi no ɔnsan nkɔ na Okuapem nhohoro ne ho na ne ho mfi ɛnte saa ɔpanyin biara odi abofra akyi kyerɛ sɛ ɔde fi keka n'akonnwa ne ne ho ne ne fifo wɔfrɛ me Ɔdehye Akosua Ɔhenwa a mefi Sekyiambia abusua mu. Na me maame aka yɛn aberewatie a akasa no yɛfoa no so paa ebisɛ no kwan ne sɛ na ɔhemmea ɛyɛ yɛn maame yɛn nena yɛn biribiara ɛna osi hene a wasi Nana Obuobi Atiemu a wɔfrɛ no Kwasi Akufu a nnɛ obi de Kwasi Akufu no bɔ ne ho safohene sɛ ɔno na ɔyɛ Kwasi Akufu obiara anim no baabi a ɔfaa saa Kwasi Akufu no fi no ne nko na onim obiara anim no yɛnim no adehye no a wɔmfuruma wɔ Sekyiambia abusua mu wɔn a wɔto wɔn din Kwasi Akufu na oyi de yɛnim no nti sɛ na yɛn akan no ɛno yɛfoa no so papapapapapa yɛnim menni asɛm bi aka me ne me nuanom nyinaa yɛfoa yɛn maame so yɛda mo ase. Wɔfrɛ me Ɔdehye Nana Edum Tokori amefi Nana Amogyan fi. Nnɛ ahyia mu wɔ adehyefie ha na n'abea ɛyɛ aberewatia kaa ne sɛ Kwadwo Kɛse ɔnyɛ ɔdehye a ofi fie ha wɔhwehwɛ ne furum a ɛnhyɛ fie ha wɔkaa ne sɛ Teeko Kwadwo Kɛse nyɛ ne yɛfurum ade baabi biara a wɔbɛfrɛ adehye abusua bi ɛsɛn yi yɛayɛ krado sɛ yɛbɛhyia na yɛakyerɛ mu na nti a Kwadwo Kɛse ɔmfi fie ha na ɔmfi Teeko yɛ mu ɔpanyin biara a ɔdi Okuapem anim na ɔse ɔmpɛ Okuapem yie ɛno nti ɔdi Okuapem anim na ɔte agua so na ɔde som ofori agua na ɛnnɛ wapa n'akyi akyerɛ ofori agua na ɔsom onipa de na saa ɔpanyin no ɔde fi ɛne nnome aka ne kurow ɛne ne man efisɛ wɔne nanom wɔn wɔfanom ka ntam kyerɛ ofori agua na ɛndɛ mpanyini a wodi Okuapem anim sɛ wɔba ahemfie a sɛ wɔkɔti wɔn ntam mu a wɔhu ofori agua a so wɔkɔ ofori agua so a na sɛ monkɔ ofori agua so na monhu ofori agua na mogyina hɔ di Okuapem anim na modi aboro nte sɛ na mo ne nanom ne mo wɔfanom twa asase yi a anka bidu mo so anaa ne yɛreka ne sɛ na ɔsɛ na ɔfata na waforo ofori agua no ɔno
no foregua no ebo na sen mmerwa ena de foregua ma wo ma enu nti okua pehimia a ote jankroma egua so ono no de foregua ama nya ese na ofata no ode ama no okua pehimia eye na nafu ankete a obuo a ote jankroma so wadaroma no okua pmareka ne se wakombermakon ne bekoso agina wa achi kopim se wobeko de nkunimdi no aba uno foregwa ya odi o una onenanom di jao pimretenten na wakwa bepim sa abri enti wo fro so koman edawase ya shawden ya kan ne se mpahin nyina wa achi gina pa onso wasen na kokọ wanim esane se nya emfa ne wode eka ne kuto na nka sei eka ne kuto a na nka sei mpahin bebre na wokura pemangma nya ekoso yi wonde efise wo oforegua wos wonsom ya ese wosom enu nti okudi obi achi n'okura pemang anim ngu ase ekropon anim gu ase a n'okura pemang na anim agu ase na wonfra wontama ntina won krom na wonye ne awope yare nhwe ma ensi yen adehye no yen bisa aden na akura pemang pahin mo tesa da ben na mabo akura pemang ahimfi na makoforegwa anim muso mu retwa odura so mo sika gwa kofi so mo wo bo man so egwa ben wo de consume eye ferry na eye tan mo mamo yefun indi mo anim na nchirima bebo mudin de nome ata mo achi akura ma no ato